because remind. Hey. 1 week. Me me yira sem. Obi anchi ne ho firi ma bobro. Oh. Ani ma kuku. Amwa no. Me ka chi ni pe bia se. Mo hu musu nkọ remind. Tell obi a wo tesem na me mpa me ho asem. Na nya anya kan bi ne be kan wa. Mo hu musu. Na me back girl. The free school that's a call. What the catcher watch me, papa. Number for one year, you jam. No, remind her. Okowa, and a par 5 near German mother and them if you own it. The Jalina be due, the dear now will be Jalio. A book 5 and you make cake, who couldn't type. You're not too many million. So, Ube inside of one and black. Remind her. You near the young local say, who quite a so much. Would you know the buy? A man bar. What kind of some two? With a rubber cover industry this young up for them. In case we make it. Lawyer form walk of reminder, which I handle. Now we ran inside also a work of 2 months at all. He will remind them 5 years old. The children say, wait, it's 2 soldier for 1 more car. I say that for a bongo casino, I think of Bob or and the chain. Me sa wo ade bia me kamesika parliament kwa nwene ho afin na say o man ye nwene ho say obi ku obi se bia kamadu say uku no oba wo nipa na ye ku no odwapade no nyema ye nyema akwala na o hu ni say kwa wo fe wo otolo ona news agbo Coco TV kwa ebesa se dele minima fe ni madabushi oba bo news kuma blast time a chele no kudu sport we Coco TV Coco TV oh ndi ye ka jo say ye be sa aba ene aba no na ye de na egusu wa ha se du a ye de edi kubo na boache dankwa ekwene bi ni de ede pa ana pia o na YouTube kozana waye di nyina na enkomo no to aso no ene ye de bre no nti tamchuku na hwe ne ebisi na de ba die echekuri wei na ne bre mu kakra nso ye den eka ho nti wei die tamchuku da ga de na bo say yes say ensem de chebe ka wo say djubadi obo na fa djubadi ko ka rich eba solution obo ene de member du sonko aba ubeti bi oba na kunturu ho na wa wo sa abe eno akiri nso so se koko etwa woto a eno so de fa so na ni na yede na eko obo hwe ya le bebiri from no ma 0241740609 ye to anko no so ye mra ma adwa ye so oba ne ba no ho tese so oba ne ba no yi Or not so, bear man. akwani hu fi sei You see, I cried with them in fun of 4 to 5 years. na se maame ne wu ye ko na akwani so pa o So, you know, best you are here. So, we are a man and other family in a court. The crown of man, fine, or any camera. DNC, your bomb pine. I had the army berry. Now, Colonel, so quite a passo the manner. It's my mini camera. No, your bomb pine. me apart from say me who advocate say omo say obi ku obi a yenku nipa ni bi me sa wo ade bi a me kamesika parliament kwa nwene ho afin na say oman ye nwene ho say obi ku obi say bia kamadu say uku no oba wo nipa na ye ku no odwapade no nyema ye nyema akwala na o hu ni say And I some power and what can you? because you say akwala yi a madu abayi a wakai se bi wasa be bed ni abeda mo mabusuyi so na mo be hwe ni school abehwe na dia ni obedie ni bibia nti wo saka wo ex gracia no ne ma e senka eden nka wo kwodie no se di pa no wo bade a we police officer wo di police e idika ni sika no numerate ne ma nka e senka aka no ana wo ni se mo atiefo amo hwe afidie asema mo meka no mo ne me ya adwen mo fa mo comment mra se edipa no uku nipa no na se nipa no ewo ba nipa na uku no wo ma woni ano wo asase wo dan wo car wo bibi because we say say ko di police no ko enim ko si awi a enke wo sika bi e be den e betwia e den e de ampo we ko ya tene snake wo ho wo bi say ya tene snake o ye chief inspector no ne snake wo ho afa nso eni tian 1 ne tian 2 ne 1 nyina e den o say the insurance, yeah, insurance United, oh, Munti, when on Kaese, the United channel to Aqualano. Mana, but your money, may I be. Mana, some are workers here. Oh, yeah, some move before. Now, me,
Ebi ana ni constitution. Enim that is the problem. Any idea I have. Ebi ana ni constitution. Any idea me there me The constitution ni tabia. Afa wo kenkaye. 100% say collect. yes. Because woku akwala no e ma mi. Adie na akwala ne ba bi. Adie na akwala ne be ko school. Ekwa be na akwala be fa so bi eni. Etika saa de asema wo ka bi. Se ka eyemra. O se saa ye bi ya Adwuma. wo wa asase o. O asase o. Bibia de da so bia. O se adema akwala no. Itika Ewo aban mu e se ba. Aban so ni bia. But me never saw constitution. That's the problem. Wọ́n eti nipa wei no wọ́n bẹ oku nipa no na akwara no bẹ yẹ bẹ́ẹ̀ di ada busia so. Eti sẹ́ wọ́n kan wọ́n sọ ọmọ ọ̀tam no de kọ́ ọmaame nua baako abẹ́fa no a wɔhwɛ no. Ne nana hɔ a wɔhwɛ no. Anka meanwhile no nka akwara no ka ọmaame wɔ hɔ a ɔde obedi enye problem. Ọmaame n'anim kɔ ɔbɛfa so ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛhwɛ akwara no. Esi akwara kɔ yɛ bɛɛ di ato ɛfɛ ne sɛn abusua no so. Ɛna abusua no mom na ɛfunti ese ono woda mu no sika bi amfiri wo no ma na yɛ akwala enye ne kwan no ejika me de na ka me de madwen amede aba no sɛ aba no nye saa mra ne sɛ ka nipa no ku nipa no nika nipa no wo ma de yɛ saa fa saa ne fa ko Nti Ghana mra no me meet me nka sɛ baabi wɔ so mo ya mo kyeni kyeni. Okay baabi a wo fi sɛ kɔmɔ sɛ mo san pa yɛ we are one. Ye kai eje kubi sana ye be kun no ni ahwehwe mahu sɛ ɛyɛ buapaye ananya buapaye na sɛ nye buapaye sɛ ukɔkɔtɔ so wo ayi bi a mo ka sa sɛ ukun bi a ye hwem sɛ we bi a wanhyɛ da we ye hwem no wahyɛ da wahyɛ da de o fi kun bi ana de to so nyina a wo ka ni fi a me ne wo ya adwen sɛ ba ne sanka de jafa bi o wo ni sika wo no o se ye gye ade ma busuafo no mo de hwa that's it na ebua na ese was a punishment to obi a obey sa de bi no emu susu yekunu ebema nipa se bi nkofo kunkum nkofo saa obati esu ye kokum oba mo ni wa we obati esu obi kokum oba na no ba ko mo ba ni ko de trinity you see trinity free so madam fu bi wa of course go yen omo yen de kokum no omo ba ho no na so yen de won kokum no ne dem won kon ho o fie o de yes ama nse ayehu se me stress wo mo hwe saa nyama wo nyina na bonya bani patri mu dodo abusafo Koko TV GH na mo hwe nkomo no de se ba bi adu no ayare ho tam na said ya propose say nkweni aban na ni say platform ne so nkofo ebre wo so wo YouTube wo no ya be say obi bia ne sabeka video obi tuma say no de ama obi bia no bia so de ahwe bi ye busa wo say ebetime e possible say ka obi bia obe sa de bia sa ne mo wa tie wunya to bi ja wunya kwan wo say nipa kro no ye je okra fi wunsam a ye be sa je wo jopade na de ama abusua no aw wono a ukun no wo ma ana wo ne yere ana wo ne ba bi wo no a na ka age sa de ma de ama no de me so yes no agyan so de atoa so say ne kwan so ano na ye be ja oni tam ne nso ye be ja no mo nakọ ansa ne be kokra no agya de ye ka ne say sese no ohu ni say enipa ne nso nyame ana say nyame so no na yesu do mu no enu nti say enipa ya wo ye say o moku bi no akola ya okoke yi waji wo bi sa no okwa asori o a obeke kora bi a onko praise obeko roman obeko wan ana nsori ya be obeko bi ta kumya ya kana se obeke no oya asori ho ahwan obeko na asori kwa o ma ya deke kora na so ma no ma fa bablu an so oya okwa asori obeke no so okwa asori enu echi do nso no ohwe omo a omo di boni omo ye niam abasa be ku nkofo okomu ase omo nyina dodo na so ndem no mote ohu ni se ɛwɔ sɛ yɛma kwan na kara nanom etumi no hyɛ ase yɛ adwuma wɔ baabi biara no na meka sɛ ɛwɔ a mosi yɛ constitution ne nyina yɛ ni hɔ bi na sɛ ka yɛ ade a ka yɛde na nanom na yɛ saa nanom tumi no
Ni ase wo ba wo so aye ye se bodua. Wode kosua kura. Kura. Shinapu kura. Wode abɔ fam. Ogu nsa, ya gu nsa. Na me ku no a. Seni. Ade. Ekɔ kan ba kɔ. Wa di afa. Ya yi abosu no mo hyepa betem na ho. Na abo abosu ni bia wo. Akorodi. Ya botem. Atro di ni dia to. O de se be bo akoro mbo abosu ni bi. Akorodi. Botwerwa. Aso Antoine Nyama. Aso Tano. Aso Morosa ne aso Wabe. Ena aso Bremu ne aso Densu. Tano kan wa mabota no. Aso Densu, aso Bremu. Me ya be pension so na mu da mo fa asam nche. Omo do mo ya omo. Ono ya obibi ewe na so asi. Ana che wo bo tana ti. Akikata kan ye da. From baako. Na wo boni nyina. Wow. Ero ko ko so boni nyina. Asia ensani. Na nipa na wɔtoto wa no obodi no waka Woni mu wei. obodi No abo waka. Edu kaya mia tentumi a na me Obi de bi jo obi. Obi enku obi. Na ka obi be gira adaka mu ka kire se onim ma adoada. Ohu ne da afa Bible. Efa Bible so onim ne ba bia da. Because simple because Bible nim kunu enye ne fe. Na wo se wo diabo no bo gensi wa ho a. Ayi adwuma ntam so diabo. Se wa wo bo gensi ho no. Ma be fa wo phone. Me. Na me de ni si de wa bodua. Eno be nya osisi a. Because wo jo ho ti. Ablade no so wa ye. Dana anya agro ni edi. Sɛ ya ade a ɔmo yɛ saa ade no fitia sɛ no ɔmo de saa na nanom abosu no bia ya. Ablade. Nkubia nkumobi ɛna nkubia so ɛni obi bɔne. Ka asafo be nya adaka aye papa. Asafo ma ke. But oba ya na busa no. No the Bible. What the cross. What the cross. Na fa Bible. Bible. Na gyina so de de. So na asafo ka nyina wo boa. O twantro. We are akwada didi say me beating crofo no. Omo so me smart. Na kopo no fa bo a won to ntam. But that so be na je say wo be hawo no. Wo fa so kwa asole ana we. Ene dan de odi afi. That's it. Na de afi. Asemu abusafo mo amohwe enkomo yi ni se enkomo na yemode na mo so ma so hapa. Me bi say moji tum say ye manananom tumi ni mom starting year adwuma wo court ne even various say even parliament kwa nananom tumi ni year adwuma wo ha na what they say because say nipa no na ni twia Yesu nipa say was cross so as no twantro na ni twia pa say Bible ni nie kan command be di ya read ya kire no ya kan Yesu ho asama kire no so boa o ba trogo no twantro eti oga e wo say makwaba na no tumi ne start ye adwuma e wo saa ba various places na e say nipa ehia ne kan say mo say ma saa de ne den e ba na e fi say se me hwe pa you na say be ewura bo dia bo mu ase na nim ho wunti nkogina no mu ntwantro no wo say ho no ahohum ni nyina no ebi wo hobi eti wo ka asam wo say asam na kanokore ye penukwe trodo say asam na wo ka no enukwe trodo na wo ka no say enukwe trodo na me ka no Because the honey dear. Wo ko twantro a asamato because asam na wo ka no wo mo bi achi a wo ko hwi achi akoye say asam na wo ka na enukwe enye no kura asamato eti ne nipa na aba no nsuro nyame nsuro hwe eti wo hwe wani se no wo twantro wo hwe wani se no wo wiawa de wo hwe wani se no wo fa usika wo hwe wani se no wo yawanza what I say enti nukura ni fa wo so comment bra na wo so twerɛ de wo so betwerɛ gu ase wo na twerɛ sɛ ɛyɛ ɛsɛ fata sɛ yɛ den yɛ saa de no ɛja ye begya mo akɔ na ye begya mo akɔkora no wo last futu a bɛba fɛ sɛ busuafo no mo hwɛ afidie because afidikɛse nkɔfo gu so pa abuchefo ɛne mo wɔ ina nti fa futu a because sɛ ɛnkyɛ na abɛte sɛ sumankwa hini bi a wɔwɔ America yɛso wɔbɔ na yiri tuo eku no ku wɔn so wo kai akyɛ akra
So what is asem na? Enti abrochiefo nyina nkoma ye di omu ka ho. Omu nyina ye yi omu film. Enti unia wo page so a. Na na futu ode ma ye kwoso. Se bi na wo so takunya so nti futu ode ma wi. Na wo so wa hwe. Na wa fara ode aye wade. Na cho fa futu ode ma wo ma. Ana na me ka che o se. Me die. De me na akwa. Okay. Ba me tu nkwala na omo ba no fu. Okay. Wo be ya de. No nu ya du ho. Wo be kuma boa from No gwa sa du die. No jama ni ko. No ode nem na nche kwa dan nche kwa ya na se. This oko jale tete du. Yes ha. Na me jama ni kwa. Eno na ye de. Nti me futu amede ma nkwala amu ba ni se. E ma pe e de papa. Oh. Na mu me ya juma kase. Nti wo so be pe ma de a. No pe ho. Ope ho aka de. Go betima call girlfriend wo say another girl we go for man dia kwa kwa no na obi Ehye ho. obu befu ebi so kwa na guest do so hey that day no na person ni ko akwa chese kan akwa yi bibi ebi kwa ese abruwa ummo na nsumu wo ro ta kan na ti Enu anu. ya futu abili mo mi say obi anchi ne wo film ma bobro Oh. ani ma kuku amwa no ko so ko fie ho remind ho a masa me ka se nya cho ma ko remind do Hey. Nana, wa ko ho da. ani chiro mo me ko remind Hey. 1 week me ne me yira sem Hey. Nanu ko wan fa wo san kan ko anu no. an ani na me chema fa me takra nkan masa me ko ya wada na me bagge abege bo che dankwa e free school be se ko wo be ka che je what me papa number for onye he na ebi jam na nchiro remind ho no ukọ a anapa 5 ni ya jama mma ba ne nam efie ho nta de ya jare na obedi o edi na wo be jale o abo 5 ani mire kai ukọ inside Romando ho no. inside Le minim se wo sa experience no ho. E ko ahun ko mo kwa different. geta the local no e take it ha Romando ho no. ye nya tuma ye mie bi E bo se se de atum. abo 5 Ni atum. ni atum wo be wu inside o this are the action se wo be wu inside o ansa na the action papa Romando ho no. ye mie ye nya loko nse kukuro ansa na e ba tum no mu ye nipa bia 40 a mu odan ba ku Na me bi kakaka me sui. A me mu odui. E de ble ke betwe na ansa pe. wo so a ho no gu a wo be sha nana se mu ye nipa 40 na mu odan mu pa ni no awo dem Ah, o hwe so. kam so adan bia wo ne de enti se wo nya hoko a ni ahye watade blue na wo gate wan ya no akofra ni pa madan Anti blue de na mo de na mabonte no. O mo nhyɛ nante wo yin sa do bati. Wo bia de mo. mine for wo mo de wo nya visitor na o baba re na wo hye sa ata na de back gate ye bo wudin a na de back gate wo wi a na sa akọ no akọ wo no akọ ta de nkasa ahye but business na nkasa de wo hye ota de throughout me bon pa ye say wo ho na nye esan de esan wa na ntia so ko remind Nana, Romando ya asem ya woken. Me ye be de di Romando ho nkomo. Me da pa ba na di ase bring but ye be da anya tam pa di rom. Because Romando me ye very interested about the ma ye koso ho. jai pe o ho asem nko remind nana o ko remind da anopa 5 ni ya biemu enimre 5 ni akum ye betu so a nipa bi am wodan ba ko biamu ye bobodi ni wi ana mo fro so Mo koda. o ma mo fo mo so o captain ni na ho se o dan na captain ni na ho Ah, ono ni e prison fo na bia o na. ya remind ni Romando ni ono ye captain I don't wo. know captain say wa question na akoto panyin ho wo kwa ye buso anu matem wo dia na ode ba ma ba ha wo kan wa sam so wo da wo be ko enu su de tia na ko be bi o case ni ki lawyer for mo ko remind o mu che hande
So what I say? Asɛm no wokae no wotumi hu sɛ wɔ asɛm no a wɔkae kwa na ɛkyɛ wobɛfiri hɔ no baakɔ ɛsu akora bɛkɔ Bɛka nsia kyerɛ sɛ o. yɛ wode ɛkyɛ Wode wɔ wo case kura de sa. ɛsa Na wo ran inside wɔ so a wakɔto mu afia so. killers wɔn mu taako ɛyɛ ɛbɛka sɛ Wotumi hwɛ n'anim. wotumi hwɛ n'anim a wote so wɔdi zone to ne da Me na kyɛ mɛka kyerɛ obi wɔ remand bɛyɛ 5 years wɔ hɔ. 5 years man yɛntie n'asɛm Dabi, na wɔkɔto sogyafoɔ amɔ kaa de akɔkɔbɔ korɔ no. Wowɔ asɛm a yɛrɛ ka. wɔkɔto deɛ Sogyafoɔ kaa sogyafoɔ ka ade akɔbɔ korɔ no. wa no wokɔto no ɛne saa kɔ dɛ ɛbi sɛ n'asɛm deɛ ɛbi sɛ ɛdi deɛ Eti, nana remind hɔ no, woyɛ nipa a, ɛnso ɔbɛkɔ hɔ. dabi o nkɔmɔ dɛ ɛsi no sɛ tie o sogyafoɔ dɛ mu no wontu ɔmo kaa koraa ɛno yɛ case foforɔ na wotumi sɛ tu sogyani kaa ɛde kɔbɔ korɔ no ɛwɔ baabi Ni ɛkyi wa. ne yɛkyɛw deɛ sɛ de ne sɛ wɔwɔ akasɛ wakra fie sɛ wode wo kuru nyinaa bɛdɛ Wobɛsi ade wobɛkɔ ɔtena bɛka wa so. Wobɛda remind no so. Nana, remind hɔ no. ɛno ɛde baabi wɔdwe no ho koraa ɛsɛ Remind hɔ no. Na ɛka kyerɛ nipa bi asɛ, ɛmmɔ wo ho musuo nkɔ remind. Sɛ ɔyɛ obi a wote sɛ me a mempɛ me ho asɛm. Na ɛnyɛ san bi na ɛbɛsan wɔ a, ɛmmɔ wo ho musuo. nana asɛm yɛ wokai de meho adwiri me Hwɛ, sɛ roman de hɔnom no sɛ sɛ obi atwa tu sogyani kaa ɛno ka bɛɛ bi sɛ wotɔ kɔde bɔkɔ ɔyɛ ne yɛsi wɔ no, yɛkyerɛ me sɛ wei, ɔkɔtu sogyafoɔ ambɔ kaa. Ayi sogyafoɔ abongo kɛseɛ no. kaka bongo kakara tɛtɛ wɔde kɔyɛ dɛ Ade kɔ bɔ korɔ no ne ɛna yɛkyerɛ me. So wɔde kɔ wie ɛdɛm ne mu. Wɔamfa kaa. So ahu. no ɛsɛ gyani Ɔyɛ sogyani ankɛkɛ. So ahu. Nti wowura remind hɔ nana. mesɛm sɛ yɛ Wode nipa bi wɔ hɔ a, wɔwɔ remind hɔ, awudifoɔ, anrɔ bɛs. Kyɛ sɛ wohu n'anim kɔ a, gye sɛ ɔwu w'ani. ei Wɔhɛ n'anim. ɛsɛ wohunu ɛsɛ ɔsɛ wotira ase I'm telling you, na me do remind hɔ a, kɔto adumfoɔ wɔ hɔ, bɔmpatafoɔ wɔ hɔ, Pantini town. Mo mi no mbɔ bɔɔl ni ade ade kɔtɔ. Chef na de wo bɛfɛ de wa. ei Nso ma ba. Na se ne tra se ne ye mo ne bɔ ma ni. E ka mo so o na wo yira asɛm ne se we ni ki. ke ti yɛ ba bɛ Ni tu de kwa ko bɛ. amba mama gye asɛm no Ana ati sɛ wo yɛ nipa na wɔ hɔ ne nye sa ne town. Na wo so bɛdi bɔne akɔre man wo bɛbɛ. Ɛhɔ nyɛ yi. Yɛto gate no mu a, secret ne sɛ, yisa anɔpa. Nyame ankɔsi na akɔ yare. wawu awie nti woda hɔ a na wɔbɔ mpɛ sɛ adeɛ bɛkyɛ ama yɛtumi abie no de sɛ wobɛhu han no koraa Na no wukuo so saa asase ba ne nsuo nkɔ de a, ɛna wode wawu. wawu Ɛna na wode ɔkɛse. ɛne mene ɔkɛse de kɛ ni bɛ. mene ekuma wu Na kɔ ɔkɛse. mene ekuma mɛsua te papa Ana ei 5, 6, na mena meda na fa si mi so 10, 11, fa si mi so na metimi how de many hours? 8 hours. I can't account. 5 hours. I go come again. 13 hours. No share the money. I can't have that. ha ana o de we no yɛbɛ we yɛ tete ho abusafo we yɛ tete ho na ebisɛ nkɔbɔ we no ayɛ de yɛbɛhyɛ da asa aba paa for prison deɛ no nko a na we kɔ kakra kɔ ade ama nkurɔfoɔ koraa wɔ nkurɔfoɔ no bi so nyansa Obiara mo no body say. ɔnkɔ prison hɔ bi That's also what I probably for say will be at the end. What could you be at the end? What could you be? What could you say? I'm ready to walk over there. wɛbrɛ But the side you will get. okay Then I'm convinced you make sense to be a But also what I said me. What could you be? Make what could you be? Make what could you be? Make what could you say? What can I say? Or the part assembly Bahama. You are not a so cotton to my brother wait to you and then the Kodawa. I'm almost standing there was saying on. Today, I'm because my crying because that's apart from I will share my news for them. ɔmo ne kɔ roman do ɔhwɛ zi a I check, according to my little copy.
ɛno nneɛma bi wɔ hɔ a ɛho ngyina sɛ ɔtwe wo kuro wopɛ ɔbaa no sɛ wonya bia adum ha wotu ayɛ ha Brekese Nigeria fo egu ha. Burkina fo gu ha mebo a. na ɔkɔka bi na wafa ankɔfɔ so ɔbaa nkɔku ɔbaa Ah, sɛ kyenkyene atwan ɔbaa no wo so wo yire na afa no. lo No ba kra de ni shabu hye na. Kakra bi a ɔne ne bɛka na nti ase edu ɔpɛ wo bɛba. me nsa da me nsa yam mmarima no a ɔmo bo maa mmarima no a ɔmo ku maa mmarima no a ɔmo yɛ nneɛma bi a mfata no ɔmo nyae ɛmmoa wɔ mo sɛ ɔbaa bi ɔne mo sɛ kɔbɔ ne gala ɔyɛ ɔbaa bɛyɛ ɛnna nso wopɛ mmaa a ɔmo soso so paa ɛwɔ Bebree kwa. ɔmo twam kɔ Otwa ko ɔpɛ bi kwa ba afrɛ no. yes Ɔpɛ bi kwa ba afrɛ bebree. Sɔka ase, Bebree. Okunu ɛno kɔ. ɛma ho akyi Ɛno kɔ. ɛna hyerɛ wɔn mmaa pɛ Ɛyɛ adwuma kɛseɛ. sotie Aye. ɛna Ɛyɛ industry kɛseɛ paa. Ampa ɛno kɔ. Nana, na ɛda ase. mɛkyia me nkurɔfoɔ bi wɔ aburokyire Oh, okay, tia wo mo. mekyia sista Gyewa Oh, okay, ɔwɔ nfa. Columbus Ohio Ohio, America for no. ɔne ne Some ba de takun for nan kasa, Ɔne esika ne for ba. nan kasa. Yɛboa Aha. na mekyia Pipi Labusky Za ɔno so wɔ ɔno he? nso wɔ Germany Germany. ɔne ne yere Aba Labusky Oh, okay. Omu tie o pa. ɔhan ne mekyia Abusuafo Mpɔma Aha. ne yere Ɔno so wɔ he? ɔso wɔ America Ɛsɛ ɔde America de Germany die. Eh, ba. asɛmu. Stella Boakye Dankwa Wa wo ba. na me ma Oh, okay. mekyia wɔn mo Oh, ne ne okay. yere. Okay. Munya abotire wɔ biribiara Okay. bi a bɛsi bi a nyɛ Bache pa. ɛne me nanfo That's wɔn fine. nyinaa wɔn abɔ aburokyire wɔn abɔ ha nyamkyɛ Wate yɛ deɛ ɔmo nyinaa bɛkyɛ na de sei no me adwuma me mfa ni agorɔ. Nana, yɛkasa nyina adwuma kyerɛ nipa te baabi. Ɛde adwuma mpa na wɔyɛ no adwuma a. ntɔntoma Ɛne deɛ mesɛ ɛbaa sumanti ne nyinaa sa. Ɛne mesɛ sumanti de bɔ wɔ fam paa. Ɛfo nti nkɔfo bɛtɔ no ntɛm. sɛ wɔ fam o sɛ ni fam o twenty bi bi ɛfɛ bi di ayɛ Ɛne yɛ sɛ okay. Ɔpɛ bi nko ara onya bi ɔbɛyɛ. Yɔtɔ. nada fɛ yɛ na fi Ɛsɛ kura mesuasua wo. Ɛyɛ sɛ bɛgye sumanti fo no ma ya mesu mesu metɔ obi. Ah, mesu metɔ obi ɛnti. ɛna na deɛ tia no Mate ne nti sɛ obi ebi ɔhwɛ wo. Ɔsɛ na wɔka no kora na tumi katakama nti ɛna nso aka ne nsɛm kama na ebi a pɛ sɛ yɛso yɛgye shop bi wɔ adu yɛpɛ sɛ bɛfa cement na yɛbɛtɔn wɔ hɔ noma noma bɛn na nipa no bɛtumi afrɛ a ɔbɛtumi bi adwuma noma bi wɔ hɔ ɔbɛtumi afrɛ na ɔbɛtu cement no bi akɔyɛ n'adwuma a ɔyɛ a mpatwɔ ma bɛn a. but the meantime deɛ mɛtiri de me nɔmba mo Okay, no problem ɔbɛtumi aka na ɔmo ate. 0245 Okay, 26 okay. 67 24 Ana san si so bi. 0245 26 Okay, 67 24 okay. Na Yɛdin yɛ Ken. okay. Na Ken yɛ fɛ no. Nanda ɛna yɛ depo kɛseɛ a ɛwɔ adum ha sɛ a ɔmo tɔn cement kɛseɛ paa. Ɛyɛ kurom a wopɛ cement a fitititi wopɛ bi tɔn cement a ɛfo a wobɛnya bi asi dan so bɛboa me nkɔso me fɛn sɛn me yɛ me kakrawa wɔ vɛsa ba kom hɔ no koraa bɛyɛ store kakra bi ne me herba yi a mesi nyinaa nana mo na ma me cement ɔmo a na de cement brɛ me ma me de si hɔ ɛwɔ asi nti ɔmo deɛ minimum ɔmo paa sɛ ɔmo deɛ ɔmo cement so yɛ kama ɛna ɔmo san wɔ nkɔfo a ɔpɛ sɛ ɔmo deliver ma wo yɛn sɛ ɛte saa ɔpɛ sɛ ɔmo deliver ma wo bi a ɔfrɛ a baabi a ɔbɛfrɛ wonya frɛ no ma no paa ɔmo wɔ nkɔfo a ɔmo de ahoha so ɔmo bɛgu ɔbɔbɔ yi anaasɛ kaa mu kora de abrɛw baabi bi a wɔ biara ɛwɔ adum ha deɛ sɛ obiara anim no ɔmo mo ade obiara anim nana paa nti nana nukuri ni wayɛ ade yɛmi hyɛ o sɛdeɛ wato adi wɔn atu nkɔfo fo no nsɛm bi sɛyi ni yɛ nsɛm bi sɛyi ɛni yɛhwɛ ɛwɔ social media yɛ ti di atam ɛna aboa kwasia ɛfa so bi ɛni so ati nsɛm bi sɛyi ɛni yɛ pɛ tie sɛ bɛyɛ ɛbɛtumi aboa ɔman Ghana ayɛ dɛ atu mpɔn na sɛbi o ɔwɔ na ɛnam adum ha nyinaa yɛakyɛ ɔmo nyinaa egu mu a ɔman no puntu wɔ yi wade ase na ɔno a ɛnam ebi amefa nsa asafo yɛakyɛ ɔmo nyinaa egu mu a ɔman no puntu wɔ yi then na ɛsɛ force ɛsɛ kwesi prison hɔ koraa yɛ ma ɛsɛ ɔmo gu so yɛ sɛ ɔmo sɛ ɔba bi ɔmo wɔn kɔ ɔmo pɛ sɛ ɔmo ɛnyɛ baabi foforɔ na ɔmo kɔ na ɛkɔ hɔ no ɔmo ho kyerɛ wɔn ɛno koraa todo eti ebi sɛ yɛbɛhyɛ da aba na yɛdi yɛfɛ ne sɛ prison no ho nkɔmɔ yie pa na nea nam so awokɔɔyɛ ɛne nneɛma ekosi hɔ no dodoɔ no ano ati so wamea nsɛm bi sɛ nea yɛpɛ tie na emu a ɔmo hwɛ afidie no deɛ wɔayɛ n'adwe sɛ obi sɛ odi bɔ no no wɔte nsɛm bi sɛ wɔgyae na wɔtu ne ho fo yɛbɛhyɛ da aba na yɛdi saa nkɔmɔ no wae nti yɛde ase paa yɛmi hyia wo eti koko tv gh na ɔhɛrɛ yɛ sɛw wohwɛ afidie no a hyɛ na subscribe wo ɛma yɛn na afei nso toma wo nua bi a ɔno nso wɔ baabi a aburukye baabi a ɔno nso yɛ dɛ ɛnhwɛ bi yɛde wase paa ɛwɔ dwumadie yi
sɛdeɛ akɔ biara ne sɛdeɛ mayɛ dɛn mayɛ mo wona dɛn mayɛ dɛn mahwɛ yɛn nyame nhyira mo paa yɛbɛsan aba mo nkyɛn biom na mmom meka wo sɛ ɔno a afa dwumadie ho ka ɛyɛ rich herbal solution na ɔmo no to bɛmba duro de bu ɔdene ɛda kooko so si wo to a anaasɛ wopɛ sɛ w'ani wohwɛ ankorɔ mu a ɔmo na ɛwɔ aduro a wobɛtumi anom ama kooko ne wɔbɔ to nyinaa bɛyɛ dɛn ɛbɛfiri hɔ nom ɛna ɛno akyiri nso bi a ɔmɛma asɛm ate ada ɔbaa no bo a wɔbɔ ɔbaa no nyinaa nso ɔmɛma asɛm nyɛ nti deɛ aka nso wɔbɔ ɔbaa no wobɔ ɔbaa no nso ɔmo program no nea ehia ne sɛ wobɛnum aduro mɛma aduro wade asɛdɛ na sɛ ntim pɛkyɛ no baako na wotie wobɛma ntim pɛgya na wotumi ne wɔ ɔbaa na ɛsɛ ɔbaa no koraa no ɔnkasa ɔno ɔnko biem wate asɛ ɛbaa no nso so no sɛ wo maka sɛ wo ne ɔbaa no ɛyɛ bibi saa na ɔmfrɛ kunturu hɔ a na wɔanyɛ hwee kunturu hɔ ɔmo pɛ paa sɛ wode ɔbaa no kunturu hɔ no ɔmo national anthem no ɔbaa bia national anthem no woma no kunturu hɔ saa no fo no sensɛn hɔ na nneɛma no apia bɛgu ase hɔ saa no gyae ɔmo no gye ho rɔf ɛma no ni gye ho paa ɛnti wode ɛfrɛ no ma yi 0241740609 saa noma wei nko a noma wei kɔ afa na bɛma ɔkɔtɛ na abrem so ade ase woyɛ ɔba nso na wonwo ayɛ dɛn aba wopɛ sɛ yɛwɔ wɔ fa abɛ so ade ase enti noma no yɛ 0241740609 hwɛ screen na deɛ ne gu hɔ no frɛ noma no na yɛmfa duro no bi mmerɛ wo de bɛma DHL Ghana Post kyɛ sɛ baabi bia wɔ bia Ghana hefa yɛne VIP fo yɛ adwuma ne yɛmfɛn sɛ OA fo yɛ adwuma nti aduro no baabi a wɔ bia no ɛdɛ do de ma ayɛ na ɛyɛ dɛn ɛba wo nkyɛn na wo nso wo gye no wanom na ɔbɛrima no mu ɔyɛ dɛn na wɔtumi de awɔ ɔba ne sɛ abɛ makra koko TVGH ɛna wohwɛ no ɛnua no a wodɔfo dɔɔle ti ni o ɔno deɛ ɔno YouTube no ɛhɔ yɛ no deɛ ɛna Facebook so no ɔwɔ asase wɔ ɔno wɔtumi ti bi ɛti wate bi ama koko president na ɛnɛ deɛ mesa makye ne ha yiaa na dɔn sɛ ɔno onim maduro so na ɔwɔ asɛm ka kyerɛ mo eti dɔn mɛ bàtɛ yɛn kɔ. Tiɛ fɔ mɔmɔ sɔn fɔ dɔn ale ti mi sɛnɛ daa mɛ taa kana no mɛ kan fɔ ade fún ma mo because yɛ se nkramofo ato so ti ho nkramofo saa yɛ no kure ama fɔ bebree ɛkan fɔ ade a ɛnyɛ na mɛ deɛ mɛ kan fɔ yɛ papa yɛ ɔte hɛ sɛ ɛba na ne kooko duro. Kwadra oye number 1 so obedi achinya to bi na hwe so to na anye yi nso abeju sika fo me se be kokoro la me dia no to na anye yi ama wa abeju sika fo me ho se esi wo to ina wiase na ye wo no enye obia na edru wo wa etimi che no sa obi timi no mpara ama na ya hwe ko obi ga ka ko no bi enko sa to num na afa ma wa na che se papa na edru no enye papa da bi sofo ho amodoso obi timi ko asori dan bi mo bompa ya nye no na ko sofo fofo ho bompa ya na ho ato sana wi aso ne de nanti sino na so do we die mo fa number na egu ase no na mo frɛ sa bebi a wo bia no or the bro and na say our branch our baby which man you do madam asi me shram me